fa Bible na yeni nkomo. Message we a message ametama pa nene. John chapter 1, John. Yohane asampa etre bako. Na fe yi wasumina brakai yamfa mone tofama. Oje beso amepe amen. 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 Oshia obi no obusa o se na mo tie den a no aka chense ye tie asem no. Misi ye tie den asem no. Fatu trim. Asem no. The word. Amen. John chapter 1. I beloved, I friend Yohane on a troy. Ne papa din the Sebedio. Ne papa won din the Sebedio. Ne mi apanini Yakubu, James. Now say two brothers na no papa na na couple. No mo ye nipa, na me anemone. O mo ye convert Peter and a convert ho. Anya Christ na convert ho. Christ ekoyi Peter. And Peter ton sire de efrem. So one fa won kodo meboa. Do mo na ba ebe hu ne de asie no. Peter ka so ne papa na economy se na enhye be kobi. Nti John aye nipa bia obedi Yesu achi no osa. Abofra obedi Yesu achi asuafo no ono na na ya abofra. Oje me so amepe amen. Now James, John, Peter. Yabatu wondin Bonakis. Mesi yabatu wondin say Bonakis. Asetrane apanana ema. Bonakis. Asetrane de apanana. John, I am first pastor in New Testament. New Testament starting from Acts and starting Matthew, Mike, Luke and John in Akapam Dada. Yesu Christo wuachi and your bastati Christo som. Jemeso amen. Into the first pastor in New Testament, James. The first apostle in New Testament, Peter. The first prophet in New Testament, John. Jemeso amen. He called them Bonagas. Monsieur from say Bonagas. Ni twi kasa mi ya Panama. Emma. Fatu trim. Now share the gospels no. And some of John Troy no. Matthew 1 Troy. Wamu Troy omu nsabini nyina wie. Di omu jija ni mu no. Ana John anso Troy ni nyina. No kura wan Troy wie. To ne na ketu ato se. Enioma ni nyuma Yesu Kristo yo ye no. So aka se wo Troy ni nyina. Kam nyini se destiny wiase. Jemeso amen. Inti John 1 say eni Peter ngoma no eni Mike ngoma eni Luke ngoma no nti me pa John samene pa ya me ade me wa boa en Nicodemus nim Samaria ni ba eni Peter no modiem Matthew modiem Jemeso amen. Besa de subura ho unya no Matthew nti John oboale the fawaden chame na ye nim komo John chapter 1 oje be so amepe amen emo bia ne nim komo asem no. That is the topic today, the word. And some are trying to John 1
Adi Babesi 1 down to 19 in and somewhat John the Baptist and a review. John the Baptist. Jemeso amen. Amen. Now say John the Baptist ne papa did the Zachariah. Ne mama did the Elizabeth. Omu nyini aba nkokora na merwa na wo ma. Ana Zachariah sofu penini that year. Okosori awurade ne wasra bone facha ma ne ho. Asra bia ma Israel. Nti kanano so bi kokonkromo bia. Eyenchemo miansa ye wadu ho ye wa konkromo bia ene ye wa konkromo bia. Wodi ka ba du ho ni a change wo ho. Atade a wodi ba hye akokonkromo bia na ni ufie. Jemeso amen. Amen. The other best free fiaman ya woro. Near the atade for fry the abai. Konkromo bi ani amfa paboango. Sekan awo ye di twa odwan mena. Menya nipa bia na be kunu sha wo sofo panini no. Ansa na be kunu no be so sekan no no. Yesan suoma hohoro wonsa. Ya den kranta na sha wonsa. Ni apaje odwan no ade ne mene. Ato ya waso. Na wotwa ne mene ama moja na sone agu ya awa no. Jemeso amen. Amen. Wonsa no wonsa. Na wo wi awa hohoro wonsa ni kwansa. E moja ne bi kata ade anum. Ana ni kwansa moja ne bi sofom. Also we see through some more than in Guyawan. Amen. Amen. Wofre Aduha now Conconobia, a Hona Canal City, and a Dushamshia Muchi and Assisi, a Hona Tabusia, a Charapan Ubuswa. Once of a Panina Commodore, what me bidi. Jemeso amen. Na oba ura konkro bia yampaya go was a brush so komi to nyankopon na wosrama ho na wosrama oman na ura konkro bia ha yewo apamadaka mesia wode yan apamadaka no so no yewo nkonwa mienu akonwa baako konwa si ho ani aya bofo mienu sarafin ana charafin omonya bofo kro ye wo charafin ana wo salafin jemeso amen. Amen. Ba ko gina nifa ba ko nso gina de yan ya ya ni statue awa konwa no ho sa konwa ni din de mpatadwa mise ne din de yan mpatadwa. Intisa osofo panini duru ho a wo hye ehye na blow ho masante boni bi ho no akle jemeso amen. Amen. Ne dia ne se opatama na ho no apata bi ama Israel na tade na asa no doso esi na sene ana doman ketenkete esensana no ani ade ahoma aso ne sisi ake ade abatu adu ho entisa oye adwuma no okono oba na ahoma na ewoso na doma no nso kasa asetra ne se ebi ana sofo na okoho no bone wo ne ho sa bone wo no na bofo pie pe obekuno jemeso amen. Okono nso a obira ni ho kwan se owura okoyi no na mo mahoma no no mo twetwe na o mayi na pie o jemeso amepa amen. Amen. Enti dosa ye disi asana no na nya bosomfo dia me se na dia dia bai bosomfo dia akoti sana obisa atade bi asi jaravia
ɛsɛ nkramofo atade wɔn ka kyerɛ wo Israelfo atade a no ɔmo hyɛ ɛno no the son sɛ Ishmael obɛfiri Abraham asenem na Ishmael yɛwo no Mohammed Ishmael ɛkɔtena Abraham nkyɛn nti no ɔpiki saa su no nti nyɛ nkramofo atadeɛ no oje me so amepe amen Jesus ba no anhya up and down not ade ne bom ni anwene bom straight ya nsa no nso nti mra Sakaria wura danum osrama ne ho srama o man no obawo ne so edanum ba bi ahyere no ɔte voice Sakaria Radia tia wo na wo yere Elizabeth mpae wo yere Elizabeth banyinsa no awo bebenini na watwere din sɛ Yohane Sakaria hwene din no so wura asɛm a wo ka bada na yɛ hɔ because manyini mayire nso ababerewa yɛ bada na yawo wɔhyɛ bɔfoɔ na bufuo the first starting the man Sakaria told him to say wa nyi de bɔfoɔ no kan na anya de wa nyi de bɔfoɔ no kan no ɛno ntia jeme so amen owiya no sensantra ne ba na ba magye adie sama wo no so sensantra ne so obetori mu efiri na ekure won kasa kwasisa kwala no beba jeme so amen efiri sa wo yosofo pani dia I know say bobongo ma no kan wo say Abraham yere Sarai wajamfia di okuna ansa no you know ana wo nim say man wa yere nso nyamfia di okono ko ansa no why say we are so for penny now for back question say a bad na yo na just won deserve sanka we are so for penny nti torimu kasa amen o torimu bakasa we are church no nioma onye abofra no wo na mfa yiwan kaniti enhye ni patade fa aboa nwoma ya tade fa hye na fa boa nwoma boso obo na sene amane numbo besa anansa biara ne mofrase ne onum nufo onyina obedi wo ntutu mama ya nam jeme so amen bipa bia ne bia ni ho etwase akwala ne dibie asem na mo de no Sakaria na ne kasa wie ya afei bofo na yiraye Sakaria piewa pam daso pam a woso de ya adwuma na tam na ayedai sa but wo mo twa homa na Sakaria saatwe eso ma hu sa enti opia ya wo ba no mo se asofo ada no am ya tresa o se aba yi ya jeme so amen ahwana atwerefo na ewo mu no ebo date ana mo tro de asifri se efiri bra apamada ka ne bae no de asi da de ne bi nya de aba sida te otro ade to ho amen ana Sakaria befie obaya ajaberwani akokora omo behia na nyinsan ba itina Sakaria fie wa ya tourism aberwa wonyem office na num nyina tutu yeme so amen woti ase na num amwa wa ba aberwa o wodi ahwe obi nya 50 years correct sai no obi nya 90 plus hallelujah amen what you say any fam and a bibi ntimi nya ho a awurade fam dia ade nyina ntimi ya dia bai yo yehu afena ye huhu okrom
ɔsɛ de aba ɔsɛ de asa Sakaria ɔsɔfo pani Sakaria na yere no ɔmo sɛ wɔde Abraham nsa so ebi sɛ Manoa nsa so wɔn a ehuru bi da kɔtwe kɔn ɛda akɔkyea no sɔfo maame ate sɛ yɛtiri nkɔ wɔsɛ yɛ o tɛbɛ sɛ amen ɔmo kɔ a na ɔmo di fɛw ɔsɛ ehu paa ɔkɔ wɔyɛ na ɔwɔ bɛrima efiri ne ti bɛsi fam baabi ayɛ nwi saa na Elijah ɛteɛ taa bisini no saa na ɔteɛ wɔn a abakasɛfoɔ ɔyɛfoɔ efiri ne ti bɛsi fam baabi ayɛ nwi saa na Elia teɛ efiri sɛ ɔkaa sɛ ɔde Elia honhom ebedi n'anim na ɔdane agya no akoma aba mma so na mma nso akoma akɔgya so ɔde bɛsiesie Awurade kwa amen na John the Baptist Sakaria wo no abɛtena ase aboa nwoma ne firefira no nyɛ saa nso na Israel mammerɛ mu teɛ ɔsɔfoɔ biara deɛ ɛwɔ sɛ ɔba nso bɛyɛ so firstborn ɛyɛ Awurade dea nti definitely Sakaria but John the Baptist nso yɛ sɔfo what you aseɛ nti ɛwɔ sɛ sɔfo kwanta adeɛ no wɔyɛ adeɛ bɛyɛ ɔhyɛ bi ɛna ɔno hyɛ aboa nwoma aboa bɔ so ɔbɔ n'asene ɛna ɔrekɔba wosi asɛm no ade ne paa na kuro biara ne ɔmaa bi akɔnkɔnsafoɔ yɛ adeɛ bɛyɛ Proverbs 23 ɔsɛ ɔmaa no mu nkɔnkɔnsafoɔ dɔso to ɔmo de report kɔma Farisifoɔ ma Farisifoɔ no tu ho anamɔn ɔmo baa Sakaria hɔ no ɔmo ba kɔhyɛ Sakaria ɔsɔfopani ɛto sɛ yɛ mmara nkye obi a wɔdi bɛm na mu yɛ mmara kye obi a wɔdi fam adan na woyɛ sɔfopanini na woba yi John the Baptist wanyini okeka kɔ mfie do nso aboa nwoma ene fra no na werɛ wo sɛm kora nso yɛ so ɔnenam sra so ɛna wɔkyekyere mmɛbɛweɛ wobɛhu no waforo dua na ɔdi woɔ dɛnti na wopɛ sɛ Mose mmara no ɔsae no Sakaria nkasa meba wo na mekɔgyegye ma no metori mu na wobɛbu sɛ asɛm a na memebɛyi ano ɔda nani ano asɛm bɛ no ɔtoro no wanyini wɔbɛtumi akasa monkɔ ne nkyɛn gyeme sɛ kasa amen John the Baptist nso yɛ nipa a ɔmmusa n'asɛm ama no abua wo deɛ woyɛ biaa ɔmfa ho ɔnoa ne papa kora ɔne ne te no at times ɔbusa n'asɛm a ɔmfii no ne maame busa n'asɛm a ɔmfii no deɛ yɛsɛ ɔnyɛ n'anoa na wɔyɛ deɛ bɛyɛ that is command from God ɛno bi na Mary bɛprɛ ne ho a Yesu yi na akate no meba no wɔ ha meba no nyɛ agorɔ wɔ ha meba no nka mo party kura deɛ nka nsa no mo nkama kɔma ntom yɛ nka mo bɛnom nsa ma mo ahu sɛ yes Yesu pie yɛ ana ne maame hyia no ɔba wɔamena ntena ase o ɔni nsa na ɔsɛ ɔbaa ɛde ade nam no wɔyɔ awɔ m'adwuma mu medɔn nyɛ nnuru amen nti John the Baptist wɔ hɔ no wɔkasa ne ho ɔmfiw ha Israelfoɔ nkɔla atumi de agorɔ bɛhyɛ ne ɔmfii deɛ ɔbɛyɛ bia ɔmfiw because ɔwɔ special assignment wogye me so a mepɛ amen wɔwɔ special what assignment ɛhɔ na n'adwene wɔ na deɛ nti a John the Baptist baa yɛ nyinaa yɛ through Christ so ɔbɛyi no akyerɛ Israel sɛ Messiah no ni number 2 Jesus abafuom na gyabɔ betrom ɛna ahwɛfoɔ no a yɛde afuo no ma wɔn no ayɛ fuo no basaa ɛna wɔn ma afuo no mu kwan no ano atua enti wonhu no afuo no mu kwan no wayɛ deɛ bɛyɛ wabɛwura mu ɛna nsuo atɔ ɛma afuo no mu kwan no ayiyi lotions
ayemo nchimonka jemeso amen ana onyankopɔ ba no ababa abafa kwa no so akonafuo nti twa sɛ yɛsoma obi ɔbɛba bɛbɔ kwa no na wasiesie asase no ma asase na ɛtontrom sɛdeɛ ɛbɛyɛ no ɔbɛfa so a ɔntrɛste anaa ne nan mu mu jemeso kasa amen Producer Isaiah ana ka John ho asɛm sɛ obi ne tiam wɔ srɛ so a mompae kwan tɔ ama Awurade na monsiesie Awurade atempɔn ɛkwan a monkyimɔ nkanya trontrom na kwan a yɛfuafu ɛnyɛ asase ta na Awurade anim onyam ɛbɛdaadi gyeme so ka sɛ amen nti John baeɛ no yɛakyerɛ no sɛ deɛ ɔbɛyi no akyerɛ no wɔyɛ odwan nti yɛdi dwan asu ana akyerɛ no ɛne odwan so odidi serɛ so nti saa na teɛ deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ John the Baptist ne werɛ mfinti no kyekyere mmɛbɛwe ɛwɔ serɛ so kyekyere mmɛbɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ ɛwe ɛwɔ serɛ so gyeme so amen ɛna deɛ ɔbɛyi no akyerɛ no wɔte sɛ woɔ ne dɛ te sɛ woɔ. That is the word. David said, Awurade asam yam me do what's me do do me da na ye that is a warning fusuo nti the war a war so yamfa de pa na ye dem say amen that is the work of Christ. Wo na ya wo ofa bi firi totokan ofa bi firi torrent so okosi flowers no atwemu nsuo aboawu anu akotwe nsuo wo jeme so amen ode niama bone ne niama pa no akafra no ode abenya wo jeme so amen in the Christ bana wo ba no oye wo obefa ne boyefo ne atranefo di afra Israel ani what they say ani amamamfo Obakaya bomb no anyani test. Jemesoka sa amen. Obakaya bomb no anyani test. Into the war. Jemesoka amen. Into John the Baptist tenebabi otwa. Mama nkaso nyasa ba John ho me pese me twa so tietia mo bre nti John the Baptist to wana falasifo ko ne nkyɛn na so Yohane asomdue nka na ɔhwɛ n'anim Sakaria ba Yohane yɛsɛ asomdue nka na ɔhwɛ wɔn anim na ba ko status so akasa no aso John your question bishop yani wa man mu mpanimfo atrafo ne yen falasifo ne yen yenima sam kura de ba wiase every so papa na wo na ma menso wakoye adwuma okonkoro bia oba no atori mum afina mu ne yenyinsa no yawo won so a wo ba ye no enipa duane a wodi ne kuremu ni bida onhyɛ mpaboa wotiri mi wonyi asɔfo ba wonhyɛ sɔfo atade yɛbɔ birim yɛkenka trɔsam no nso nti deɛ kuromafo nkɔda yɛ nyina wonka ho ɛserɛ so na wɔteɛ na wɔkyekye mmabawie yɛpɛ sɛ yɛhunu asɛm kora wode bɛwie ase gyeme so amen yɛdɔɔso amen Wana John epajaniti no bua o mesa asam no ti asem ti ni hi o obo se ye pese hu na asam kura o de bae no ono so asam no wadanse die nti no ho de honhom ni kanya ano se asam no no se asam kura ni epa hunu bi asam na ade ba wi ase no se me de manfa sam foforo bi ama wo mfiti asie na nyame bo so ne asase no na sam na mo pa firi me ho no na wo amen
na mo pasa mo ti firi me ho no na asam ne ade abai na pane ba ko so okay na asam na ne ho na ho se mfiti ase nya me bo so ne asase na asam ne ho dia na asam na ne hwan ana ho na jo se asam no na ni onyankopon na na ho ba ko se jo ma me so musa na asam ne ye hwan no sa asam ne ye nyame Jemeso kasa amen amen enti o mo yeso o mo da wonu osimo nyina ho asam na mbabu sam onoara na no oni nyankopon ho na nam no so ene wo ya adi nyina wankwati na asam na mo pa firi me ho no anya bibia wo yo na samo pa nkwa no asam no mu ana nkwa no ya da ego na nkwa no so eye nipa nyina han na han ne ba so sumu a esum ni ne so da ni Yohani mene osoma me se me medi han no ho adanse anya me ne han no kora han a kire me nipa biara no wo ho na no na eriba ewiase na me ka mo atese wo wiase dada Jemeso amen amen enam no so no ye wiase na so wiase anya de aban na fedi me ka kire mo oba wo no ani diam na me ka kire mo se mo amoya na dia no wonye ne da na dodo abadi asam no wana abaki ne dia di no obamma won tumi se omra no me nyankopon dia amfiri moja anade ohonam pe anade obare mapem na me befiri onyankopon mu no wawo na modi mani behu asam no ebe ya honam ebe tena yemu ye behu na ni monyam se jane ba wo no korona ni monyam na dom ana no kore aya asam ni masa hwe owi anu am se dia Mose ne no so no kore amra no de na Mose mu na ba na dom ne no kore nam asam ni mu na ba dia ba obiara wuru onyankopon pen je oba what you say je oba odaja ne kukum no ono no wayi ne ho adi aye den Jemeso kasa amen amen na John oka sansam ne wiye afa na falasifu ni nyina ye Jemeso kasa amen amen na afa wotimi si wa biwa madwunim ho na o class ye beko Jemeso amepe amen amen dia asem di verse 18 no o se oben hu no onyankopon pen oba wa wo no koro no a odaja ne kukum no ono wayi na di akire no na Juda fo soma asofo ne Levi fo fri Jerusalem se o mebisa nse wo ya kwan o ka asem ni ye no ana wo mu da wo na tipa no mu nyina kofi no mo ko no mo ko si o mo ko legis Levi fo no no mo si asofo ne rabbis no sa kwala na sembi a wakatira ya no magire yem na medium sojeti so ni Messiah no osusu da bi o kan se li abedi kan sa na Messiah na ba o ti ase o kan se Messiah no Eli abeba ansa na Messiah na ya bia ba obi anka bi ansa na Messiah na ya bia ba aba njo ade ni Messiah no ebi so no a o so okay ene ye nsoma Juda for no ni falasifu no mkubusa so wa ya hwan o mo pani pakura John the Baptist say dia bai yeah because they are study the Bible say about Messiah the Messiah na ma just Elijah dikan amsa ana nansama waka no so o mo din so oni ni Elijah ana o mo din so ono ni Messiah wase han asem Jemeso kasa amen amen o me na de wo mo question ko e no atina so no de akasa kire wo nti John the Baptist at hodi ontona ne ya kurusi hwe verse 19 was na Juda for soma asofo ani Levi for free Jerusalem so o mebusan se wo ye hwan
Jama so amen. Amen. Na yɛne deɛ Yohane adanseɛ na ɔpaa mu kan na wansane na ɔpaa mu ka sɛ ɛnyɛme ne Kristo no because no ahuru ɔma adwene. Yes. Jama so amen. Amen. No ahuru ɔma adwene no ɔma adwene yɛ ɔmo sɛ jama ɔno ne Kristo no nti ɔpaa mu kan wansane osi so dua sɛ hey ɛnyɛme ne Kristo no. Nti tie deɛ ɔmo nso kae na obisane sɛ ɛne na hwan ne wo wone Elia ana ɔsɛ nyɛ me ne no. Jama sɛ ka sɛ amen. Amen. ɛnyɛ wo ne Kristo no ɛne na hwan ne wo because yɛwɔ nneɛma mmienu Kristo ɛne me Elijah. Jama sɛ amen. Amen. Nti sɛ ɔnyɛ Kristo ne ne di a hwan ne wo wone Elia ana ɔsɛ nyɛ me ne no na ɔsɛ nyɛ me ne no wone adiifo no wone ɔdiifoɔ no ana obu asɛ dabi obua sɛ daabi ana ɔsɛ sɛ ɛne na hwan ne wo ɛne na woyɛ hwan na ɛnyɛ bi nkɔbua wɔn a wasoma yɛ na woka ho asɛm pɛ woka wo ho wankasa woka wo ho asɛm bɛn ana ɔsɛ me ka biribi fa wo ho ɛkyerɛ yɛ ana ɔsɛ me ne ɛne ɛteɛ me srɛ so sɛ hwan ne wɔkɔdu Isaiah sɛ me ne ɛne a ɛteɛ mu srɛ so sɛ montene Awurade kwan montene Awurade kwan sɛdeɛ odiifo Isaiah kan no. hallelujah. Amen. Nti so ɔmo yɛ obi a ɔmo yɛ fasta ɔmo ehuru nipa kora John the Baptist wɔyɛ deɛ bɛ Amen. Ti asɛm ni John the Baptist na bia meka biribi hyɛ sɛ John the Baptist ɛdi Kristo Yesu ho adanse a na danseɛ no yɛ nokorɛ. Amen. Mebata wate waseɛ no meka asɛm bi hyɛ you can't compare any leader in this world wontimi mfa ne ntoto Christ. Muhammad yɛwo no obi a medi ne ho adanseɛ Gautama Buddha, Confucius nom ne C.T. Husserl nom obi a ne wɔn ho adanseɛ o but Christ the head of smart jẹ́mi sọ amen. Amen. Nti mìíràn a Yesu yẹ adwuma Falasifoɔ nso kɔ sɔɔ ne hwɛ wɔwura tumi ban ɛna ɔde yɛ yɛn nom ɔsɛmam nso musama Yohane subɔni tumi efiri nipa a na efiri Onyankopɔn jẹ́mi sọ kasa amen. Amen. wɔn sɛ ɛyi si ɛkɔ kasa firi nipa a wɔn nyinaa bɛ si awɔ kɔsɔ wɔn gyi di sɛ Yohane yɛ diifoɔ. ɛni ɛkasa firi nipa nso ɔbɛ kaka sɛ ɔyɛ diifoɔ nso a ɔbɛkasa adeɛ ne mu ha nyinaa ni akwari ɔyɛ baadi o yɛn kɔ kankyerɛ si yɛn baabi a Yohane tumi wɔnyɛ firi jɛmɛ sɔ amen. Amen. wɔn kɔ yɛn na wɔn sɛ owura yɛn ni baabi a Yohane tumi firi baasa mi nso mi nka deɛ mi nyɛ mi tumi firi nkyerɛ mu. So amen. Amen. Bible na do ada papa. Na so you be we study Bible no always we are flesh. Bible am a sound mind. Bible am a sound mind. One na we are free. Oboyo mazayo ni biara ni pebibire bia wo tie me say obama Bible no your hobby. Study the word day and night. Give me so amen. Amen. Always obey flesh. Okay. Always. What you ask me? To us okay. And so now was one if Pharisee no. Almost Pharisee no. Now Pisane said, so when you Christo no ana Elia and I would differ no any identity now pursue you. Tell you. So when you Elia and I would differ any identity now Christo no dia identity now pursue. Why say Ubasu? You only power and say made them a bomber susum. Now oh Pia Munijina Munfin or into or terrible. What said you say? Media me bomber su won su. Obia Obia Munin Munfin. What you Munfin? You would deem actually by Mesa said, Messan and Sokota home and poo. What in here? You would deem actually by Mensa said, Mensa son and Papua, Homa. Yenus were Betania, your Denjano of why, sir, for Canon Papua Homa. The sandals of Christ is peace. Yes.
Jemeso amen. Amen. The sandals of Jesus Christ is what? Peace. And the garment of Christ is righteousness. Yes. Obia is and the Christ on fancy of mercy, no more than Kunkunuja and the person. Amen. Amen. The John the Baptist Yeni Paba on a cassa in Pabua one ship as a tyranny say Israel near Sundie. What is it? It is a Moses, Echo Shianyame, our Ejana Edaran Hoa. I was so rather catch and say, you know, some Pabua. As a tyranny said, the whole Israel, I want Kwasumu. Why so shame Pabua? Declare yourself so near Sundie, no one upon your dear. Wrong Pabua. The same as Joshua. What they do Jericho and Pabua shall. Jamaso, amen. Amen. And soon dementia. What's one the Pia? No, so my father, you know, some Pabua son and Makasa. As a trainer said, we need peace. But John said, na nasem Pabua na home guswono. One set on fata. So so human kuraya de yabai. As a trainer said, one bet me asane ho. Say a kosura. What will be any wa obey Messiah no. Jamaso amen. Amen. Ati asefo na mpanimfo du no na obi ntimi nsane Yesu Pabua. Do betimi awuro Pabua na ye naja nkuto. We Jamaso amen. Amen. Me pasa me ka bi bichia. De so mo ba dia dia. Wo ba mpa ma na suafo no se masomdue na bi dia. Masomdue na jasa somdue no wo ayewono. Jamaso amen. Amen. That is why Isaiah said, "We are sumdue him." Any everlasting Father, we are fruitful. Jasemedi. Asema nsasa sana. Nesokota homampo. Yenum nyina si wo Betania. Si Betania. Yo de agya no afa akọ hene obasu ho. Kenka. Verse 29 Nyankopɔ atwama no. Ya me gwa. Na bia kyani Yohane hunu Yesu so de pa ne nkyɛn. Yohane aka ne nsɛm ne nyina no no nhyia Christ o. Na Christ nsuti baabi. Na wa hunu de Yohane astate ya de ba. O jeme so astate ya de ba. Anya se bia Yesu gyina hɔ ana John ka ne nsɛm ne sa. Wɔtene baabi Nazareth ana Yesu nso na maame nso wɔn nso wo mo baabi. Jeme so amen. Amen. What is it? John the Baptist abenya chidifo a wɔne wɔn nam ana Yesu nso na maame nom nam. Amen. Amen. Na ye na Yesu gyina ne baabi. Na John the Baptist hu no. So the ba ne nkyɛn. So oba na nkyɛn. So hwɛ Nyankopɔn atwama. Jesus no eba John nkyɛn. Anya John na ekɔ Jesus nkyɛn. Ɔhwɛ testimony a wodi yɛ no a. Wɔba ne nkyɛn. Jeme so amen. Amen. Ana John hu no. The Spirit of God at watching. Na se hwɛ Nyankopɔn. One who is say enipa. Yes. A flashing and isusu odwan. One was summer. One of them. Nyankopɔn atwama. No say oba no otimi change you odwan. No oba. No say change no enipa. One was siamu. Was say I asofo Monsha. Onyankopɔn gwama. Why you say bani akoro no oni. We na meka ne wasɛm sɛ ɔbɛrima bi di m'akyiri ba a wɔsa me ho. What you say? Why na me job? Meka ne wasɛm sɛ obi di m'akyiri ba. Wɔsa me ho. Na wɔsa me ho. Efi sɛ ɔdi m'anim kan. Efiri sɛ wɔdi m'anim kan. Na me de anka meni no. Me de me nka meni no. Na so bi na kyerɛ Israel. Na so bɛyi na di akyerɛ Israel. Na bɛbɔ osusuo. Na me bɛbɔ asu wɔ nsuo. Yohane di ne ho adanseɛ. Wɔsɛ Yohane ebia na no di ne ho adanseɛ. Sɛ mo sɛ ofiri so resane. Wɔsɛ na mahuru sɛ buburu firi soro esane ba no. Sɛ buburu bɛta ne so. Gyeme so kasa amen. Amen. Na me deɛ anka meni no. Wɔsɛ mahuru no nyame aguama no ni nti asuafo no nyinaa bɔ obirim.
amen amen nyame kwama wo yi biase bone ayɛ de abɛ akɔrɔ tiase media nka media menino tiase me osuma me say me bobo su won suo mu no ona wose me say do be woni se ho resane abetana no so no ona de obosu ho konkru mu na mahunu na me dia dance asa yeni nya wo ni nyankopɔn ba no asuafo be no dan Jesus let Jesus nyama ba no jo onye ni nkomo ona chia no so obi twam aba wo ho no nti was starting so aka na Yesu gina yes obeyi na dia kire na chi before amo hu se se mizaya ni amo mo so dia kowi ase ye mesoro amen amen what we gina over verse 35 na dia chi bio ni na asuafo be no gina ho banu asuafo ne yemiru no mo gina ho no Yesu ane na mo de ba na se hye Yankopɔn adwamani ni hallelujah amen what you say yes Yesu ne na mo de ba bi na fa sa change kira no odane odwan hallelujah amen no odane nipa le ba cha what you say because said ye be ya Yohani be hu na dwuma ye de ayede ashanse what you say ai nyame agoma anu ni na asuafo be no te se orekasa no kodi na chi asuafo ne mienu kodi Yesu achi Philip ka ho hana ba ku bisa nsa master etesai asemo ya wo kai dia no to ene da wo kan bi da twene ye na onyame agoma nyame agoma ene nso hunu ma yi nso a basa ka se onyankopɔ agoma ne ni owura yubisa oni ne mienu hana so kodi na chi jemeso kasa amen amen wose bodi adanse asema ka kire me se oso sene me na nam ne mayem na me manya adom de aba adom so jemeso kasa amen amen eno so awase kire manya adom aye de aba adom se cause Elia ne honhom no abaye dwuma wa pam dada no abasan kom keme ahabo pa so e ba cha what you say aba abaye dwuma pa hallelujah amen what you say and Elia 2 years na ya sa wo no ya wo John the Baptist and Elia honhom no edi nanim obi ankom mansa meto na dwuma so but because of Christ was abenya dum o Christ anim enti ono nko wa ya dwuma mienu wa ya akọ aba asaba dia aba wanya tom nti okura 2 seat the seat of apam dada and was abenya the seat of apam foforo jemeso kasa amen amen was manya tom aba tom so media was me sushan no ne de okoso don na ne maye no nti na mama ji ayeda awie paye nti ono ni nyame agwama atwanse ho ana sofo no me no kasa master ana asa na te ade a oso kira wo dia kodi Yesu achi ye kono odi opa wo ti hey wo ko Assemblies of God ko ka tira wo sofo sa sofo wu preach pa me pese me jai fra Assemblies na me kono ne ti ase wo ba ka the matches in your yes. Oh, who said, when you cross somewhat of a manipa, not your man quan and an unhorn. It's in a chili phone in a jai could dinner chikra on fire. Jamaso, amen. The battle was here. Let John the Baptist for you very serious. The person be a war, Timmy. And you want to say so for we are the slow. But what in Passa, Uber Trudi no Yankwadia, Pampansua Yadru, you're pretty a cranqua, and you're sorry, your life. And your fashion, you will meet to me, you will meet Kwasiasam, young water carrier, and soon go school America. Yes. What do you say? I was a good out in Mountain Passage. You want to Montier. Na me wonu masori awo metum Yohani asuafo ba nu dane Yesu asuafo omuko di Yesu achi John so ankasa da anya ne ya Jemeso amen amen because he has started church for Frabusia Kruo presiding at the bidin sem hunu bia sa amanfo ba sori anu akogina kwa no mo kwa o se kopila of Zion so for we are so sankane ntia soro monsa to apamo
the one about Yanos Meko Obano Baba Mamani. I feel no yama for the Mekoma presiding I don't know. And I'm a coffee about me do not teach me good. And I'm a son. Amen. Amen. As for the Yakas, and I'm inviting you. About why you do my pa, and I'm so very punini. You should say, I'm very punini. What you must swap, amen. Amen. I don't follow because season beer, not so for Israel, but God chose John the Baptist. So may ye Christo near the other. The kind of natural. Maybe I may come and say, one rubber woman with you, one shot over woman with you, and then I may come off the so. Mr. Yesu Christo, Natini for a dear soul, me no 72. One day, a Muslim boy. Amen. Amen. One moment, dinner chip purpose for internal life. One moment, say, I am and to move a dinner chip, no man, be at the same time, say a person to Kobe and all my column in your position. No, and talk one hour back and you're physical, spiritual. Amen. Amen. About what I say, somebody. A short for me, I know. I'm a call yes, I'm a friend. Rabbi, was okay. Now, Okodi, yes, what you done and who was banana. When we saw a dinner chino was saying on say, Moshe shed the end. And was since if you follow Christ properly, or done on the show. No, so once more shed the end. So they are switching your power and in any. Don't try any Christian dimechi. Jemeso amen. Amen. That's what dimechi knows no. I'm confused dimechi. Woman dimechi. Most what ten. Was the one some more shed. Jemeso kasa amen. Amen. I found a new baby Saudi Arabia the other. Okay. Was in Serapi. I found a new baby Saudi Arabia the other. One in a mobile baby of years. Kai. I got my mother said, sir. I could just show them and I didn't for be man. I got so about them. But you who to Musa rather one. I could just Robbie Gukura Musha one pass. Those are the also rather one. Now, who do you rather? And the Christ now follow them. You laugh. We are lesbian. We are gay. Look at you. I don't know what one of more corada more. And you are new. Only one was out, only one covered would be same tragedy. So for me, I don't know. I'm not done it. Could you shuffle? If I be a casa, so the Tramachi, not so big Christian car. I was sent them back. Also, she said Christ. Yes. At times, comfort grada, comfort yebio, at Tramabo some fun, Tonya Mania was some fun, or beyond what, or between and Sasu Buakato said, Mama won't quite back. That's him. Or no one and Quan Woman, would it be you only Christ alone? Only Jesus Christ alone. Amen. That is the word. Yes. What do you do, Muhammad? What can you show? Could I want to know? Come on, once you say Jesus Christ, and you have yourself for Benoit Daniel, you shuffle. Now to Muhammad is to be followed. What was it? Would you swam a amen? Amen. And Cassama Kramoni mission or Kwama Faswako. You lie. There is only one way, that is Christ. Say, I am the word, the life, and the what? Truth. No one comes to the Father except through Christ. Yes. Me can't correct now. And Kasa, me say, you heard yourself for Belu, and then correct the other. Hey, I will be a baby Christian, my giant conqueror will be about them. Okay. Me say, no idea about them. Sana me cut
Pentecost and I'm a giant affair my behunkamo, my behuno, Sankramos, what done? You are a crazy person. When I bought down for a big nose. You are a suffer, but you don't use a suffer. I am poor baby. You want to suffer by no than you suffer. And I suffer, me papa me giant grandma once a bit more. And China no good with them. One papa no more. If you believe Christ Jesus will not come back. Amen. Leave this house. Catch your papa, say papa. I want to follow Jesus. What? Christ. That is the best. Pack your everything. For me, I want to follow Christ. Amen. Christosom, Obuada. Christosom. Yes. Asuma urama emanyansa. What you say? Urama emanyansa emwenete. Eduni to transform your life. That's it. When your protection. Jamasaka sa amen. Amen. Down kwansi adiabai. Oh dear. Pumi biansu slow. Yes. If you said your tomono was such a adiai. Oh yes. That's it. That is Christianity. Asabana me catch you now. Yam one in you saw your Christian D. Amen. Let jam mobono. One in you catch on your sonium. Catch us a minute. Minia. No one in you saw your Christian D. Christian. Yes. You must say amen. Amen. Over what was because Hare Krishna. Not in your Mabia Babana Ham. No, the unity never be Tiana Pampa, never be since Antasia. Jimmy. China for India for cry judge such way. Assuming a man. That's lack of four years and so true. Wow. Was it yes, Johanny? A chef for Banu. Bani koye Yesu dia ba siafo adentia o makuni sai ni mu na nkwaya dia ba kosi Yohane ya di kaka sasa papa no ni mu na nkwaya dia ba awo ankoni sikam ebita mekano kula trawo ankoni abusunsumu ankoni nkiamosumu ala suna tidini ankoni only Christ alone. Amen. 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 Yes, we done no who's who didn't you know. But done who is so ordinate. You know, once I must shed the we had you. But done who was it more shed the I know since a rabbi, mean trust in church. Therefore, Jamaso, amen. Amen. A diana more shed. No, say rabbi. Sianet and Chassanet. I know, I ain't know what's here. Jamaso, amen. Amen. Not just as a who said, Omoba Pantra, Omoba Padia, but on life. Tomakas on me on a soda. A hen out here, the baby out 10 years old. Maybe I was chanting Yaba. Why a correct, the answer about Pawatma. Money no motive. Amen. Amen. And you want to show about Ghana yet? Chrono mine. When you chrono buy and fap and Ghana, chrono go. I have fought back on your son, you know. A few warriors that super sin and neck of water show. No couldn't be baby. I go my way or my. What are you? Your friends are Bobo Yefra Brucheba. You are the Habo Dentures or Tono. It's Romani and Timidity. Or my
dua di asim kura yentiminya just yakra so abobo degree professor si ji hu sika di yentiminya hwe amawe kai ade a enim ye bobo si uba wi so eno kwa yenim fute krono kwa ministers politicians leaders omawa ye tamo me ya ni yo omaya mpanifo wo sika ntwala de ntwa watabe ye chala de ni watabe edi gu ahiafo so omawe ahiafo aye ni de ye di no ya check asika do shakoko board so ntwala electricity be MP buy na so ntwala electricity be MP buy president buy Oja kotia more than 800 million. Yes, when you should like to cost you should petrol free. On Tiabi. Apo. On Tiache. Posi ni penny soja ni penny otikumasla. Unkobi sanso tiala bea. On Tiabi should pay. And your posi for that's a 5 pay. Ni ankabumri at the man. Baby, you should petrol free. That is Ghana. If you want to grow a man 1 year, she shall be a young shooter. Na kokwachiwa home. Amen. Ojeme swame pa amen. Amen. She shall na ko. Don't follow Ghanaians. Our man will be in your position. No, the new ayakwa. Omawi. Be in your position. No, the new ayankwa. That is Ghana. People are frustrated. Cheap. Uncle, the money man for to be my hotabano. Obedu habono. If you go to Togo, you have the macrum, Kroketwana Sahono. Duty free. You may be free. Look at this country. Your gold, diamond, manganese, bauxite, aluminum, timber, everything here, including petrol and gas. But the people are suffering here. Obeko hospital na mpakora ni pabadaso na bi ni pneumonia achiwo bi a wowu no sata fa na ba kofo asese sika no de akogu we bank no na Nigeria na medi the tiri so na pampa so o kaka o se me yanka ne sa na sofu no preach na wodi atam ye ni nyina bi Jesus was say kwasea wonti asia mahabio Timmy will be an anitua how no young mobile. The Boris of Peme Pentam, never free anamini Kishakotra. And no moment I yahoto. The Jumana, that is me. That is me. But telling you, Yakuo, so you should Baba since a woman and young party. The Ghana had the Emperor for not disappointing. I am for Jaco Nostu, you know, I am quite for any Yadua. All chiefs. We are thieves. Bakufo timi talk 52 billion. No to the Rolls Royce. Bakufo 52 billion. Abrekura ne mana with this one. I can't remember 50 billion. Wakasu wachamu obi anyeska ya adwuma obi abenya. Bakufo no afa. No dia talker no tim. Naka ne nam ko tar su titi dwabini no bi so tene ma no de obedi kura the farmers we pastors they say obeto tiamafo sika no de atoka obekọ no fie no ono ko private ye more than 10 no sit down assist stores one pastor na asore no obi dam ye risia ni nyanka ne komte no obi nim but the car na twampoa Hobin, Casantama Bofo, but the car they come for. What you say, Hebereza? At time. What you say? In the Adiabaku,
this particular nation. Nipa be a credit to so heaven. Be think. Yes. Amen. Don't follow this world. Follow Christ alone. Amen. Now focus and go home. Listen. Tell me, ya ma sofo na bi se me didi wa matam ne ade na anu no se me hu se wadwene ate se yi e wo yenum so a me so we are stupid. O se he na wo tie ya pa ba bi a wo tie ne abetena wo anu wasu wan se mo da me hye Jamaso kasa amen. Amen. Ya pa ba bi a wo tie ne abahari abai ya ba ho bi ya tue fie ya jai fie ya ne don nante bio ya pa ba bi a wo tie ne nso a de abai aba. Hello. Hi. O papa ya mpia o kwa ka chense sofo wu ani abre mo ba ko fo chimi ko jiska no adi abra wo sam kran se wo to abawie na wo hia pinu a wo ma chia obio oba no awuro na hwe wo twem oba papa no dia no mo ne nam nso dem o hia wa no achia ete sai entina me se me nyo party bia me ni ampipi ni asem ena me ni ndc nya eni asem wo mo ye pe wo mo ko hia wo mo didi wo restaurants e bom hwenam wo mo ko mba bi na wo tie kire na wo bo ho atwede akwa sa kotoko ne house wo be ko na prayers ne was ayi dressing room no mo di gobe wo mo ji wo ma ne rensa wo di ase na so the park so the matter won do am be di rofa ye be kunkum amanfo ante me jina wo morning show me ntie bio morning show wa ma jina wo ase wo mo kono wo mo yom nyina tra ka ba kuma kodidi morning show me kwa fam su na mu huni and this ni na no tendende ni ampipi ni na wo mo ko wo so no wo mo tra wan ka mu akọ ba bia kodidi awenam na wo so tefie na abof me kwa radio su na mu huni ayalo you from propagandas obeka sama anya no kore asema me kana no kore Listen. But for the corporate check of Fadia Ba, woman, your duty. No more, you know, your beefy. No, Kalano be a cottage, no more bright. I want then when you pneumonia, what talk about or they ban it to me. I check on it. The Riania Cobon auction. Auction, I have or talk on what the back is come out, a beer 200 million. What I say, yes, so many duty 400 million. 20 million yakofa yakopon washing 20 million what you have more you know you boka no 20 million when you say mama akono land cruiser o body 20 million land cruiser papa ko to amanu mo won say abaka sakwa no hakene ntena me fa outside preaching masode Gabrante am shroud my focus enko yesu so yes wo ma no papa kra you agene free wo so jemeso kasa amen amen o brother bi wa brochire ma ba fa you agene free ho ebre no so no ba fa wa na akọ wa ma fa wa sumunyame e ba ta what ase ba model so ba bata Kristo huye bata no huye hwehwa ba bi ote na press won so ba dia ba ko e ba boa hwehwa yes you do no me am why won twan ya nchefo no Jesus dia onye partiality onye trimodemfo ono nam na come de wa okay nipa mpim no mo timi je pan no no mama ne mienu o hiraso mo di me sesa ase nkantama du mienu what you say eya yempa ni mfo ni asofo bia ko ba gie di ame ansa ko ba gie ene yetim asaba na me kanu o ko Pentecost asofo mpanimfo yi we no de kofie asore fie we mo beko na ba yire na tata so ebitime pro na kokwa bere na tinsuo ye ba sa de fofora ko samana baboro de o che obi o ya store enso no obeti asore num na do obedi atete abusiafo me se ba yesu baba edim ha so da tamu ba sha sia so dem na anya wo se wo sofo agigudu amaka
Jemeso, amen. Amen. Ampao, me shesa me starting church. Me dim fie num, mfie nsiamu ne yakui. Apagya dan wo yasi ho. Yankwaje besia. Jemeso, amen. Amen. At the same time, makronko atua sofo mako 12 fuka. Makronko a sofo atua moka e o pillar of Zion 12. Ansana wa ma ye workers wa ha atua mo nsuka. Ansana ne ma ye toto. Nti se me hwe still ye wo sika ye de ye adwuma. Masa, na me hwe sofo ni bia ho. Michelle, but what can pour me pong? Monfanchame. No, I hear now what you are saying. It's what no Fakwatia. What's running chain at Dano. Better to my petro near Beno, Tissu. When you can so good in a cinema barco. Jamaso, amen. Matrasi, anyone who said, John, Trasi, what travel? That is the way. That is the way. Yes, sir. There's no imaginary. Me follow book be out. Book, me follow book be out. Sabado kasa bata kan chira Bible. Me ni book be ani asa. Ani asa sofu ya ba wa seminary. Me nko. Me ni sofu be ani link. Only God's spirit I need it. Jemeso, amen. Amen. Ana mani mreshi bibianu yasia me mani brefrisa mabom ni padua na semie bia nti ameka sa ne se bia mabra panyina no ayadijan ba ko pa ana ye ana Christ. Jemeso, amen. Amen. Adenti na me ma me focus enko Yesu so ansere materialism into my lifestyle 33 years experience in the gospel ministry. Sanya boase phone talk I am timi de brabia. Me dis am petrol dada na eno me na mete. Mr. Oga no mo yire me chenchena am okofa ka bi ba ka na makuru husi wo. Maka tro mo se o me fa ne nton, me mfa modern so. What you say? The hear me say I was said to my brother the asem nsam etim. Jemeso, amen. Amen. You need to leave. Better to leave. Because I hear the voice. I hear the voice from God. Me you if I sorry for na me do ama na man na wa kama sama trafo na me no so dia safo na ho odene etim ho na Zion eso na wo begina na wa pam wa ka hinta sam dia trafo na me no wanum asam so agi afoforo pi nkwa Jemeso, amen. Amen. Na so tie me na odi manum asam so wo be ye nhira wa ka we atira me what is here afana me ba mu a change me vision ani asama wa ka tira man you lie. Because only alone men cry and they take our voice. What the other matter? The so be our if you are watching assembly and a suffer we are short of me show on pa. Obiajina cut your free men some. Obian so branch our dawa jisika sa free. The BG 8 million and a branch was 4 million and yet 12. Now this suffer near to Akabe 12 and yet the bin so 10. That is the way to be all our son and I suffer we are saying you when you say Nasa with this suffer and Yama 6 million or branch which make it 2 million 8 and I tell you about bank who said no young fast sorry are you damn to be on what to be and yes I'm at you now your sir as I saw Busam yes I come back so I'm fast at all it did not catch it here preaching offering I catch it here for the man of the class as well.
se ama me yere ana me nse no omo de me ayeba what you say nka saa bere me ni ba bi te me twa bros 10 years ni ana ma jimi kam fa sori ni sika bi nkosi nkonkoye no anyame dia sampani fo trase dwena me wo so no papa no wabre yamoa na fa na no kura no me bom pa se wrade na moa me na me nsi woma de sika man no ma no ni ena dua me yire ni woma bi free Switzerland ba fie woma bi ba fie suffer I want to support the ministry sika wo de ma me nkan be 50 million suffer je no de ma me na me katra suffer ma me say e ya sore de tiasem enkamete me afa wonim na me de kwato ayon wros na me start me dan ya cheme asabana me kano minim se pillar of Zion ya bebrebati so for we are high and say me no me say so for sure be kwa aye only money okay me nkobo ajaman me nsom bosom ya yes me ti down we glasses on kwan over 40 billion into me the regular weska conventions ka me disie se nyame ba ya dom yetimi boss wie na bass ya glasses no what you say company crowd that yama ni na negotiate si enya 25 million cash billion at the man sajia wo wi aye twa ka obati ase woje no ye ni nyina ama ye wi na afia ni na negotiate ni etuatua yensi aso da no wi na me disika na ma wo na wo kodi no yere no ma na wo ye sochen na sori na gu na me mani magu ase na akọ no wi nipa wa ba sorry I am a da ayoga because ono waka hu bi adwuma no wasum bi me na na ekoba nti ayesa waja asoro otifie me na ma na me buafu no me se me nkoho because urade ana afro na wabesom na yakoba na asem waja ide a urade na mo gare we onfa ayi kunkuma bobi fa nhwu kwaji so amen amen abusa for me say please won show we be bank Christ na wakọ ba bi o ya de aba tie na kaji onu asomenia mami hu wo New Jerusalem mami ba je chance wote ha na sa ka je so hwo yi na wan baslide na nkwaje ani adom ani anumonyam ani isra awo Yesu Kristo mu tumi bi antimi mwa nyame isra amen. Assolé, c'est pas ça, vous Audio Jungle.